bedawase nyametumfo awurade a wodɔ yɛn na nanso wode wodom no wa homɔbro abɛdom yɛn bɛka sakyerɛ yɛn firi ayɛ crowd si ebetie wo nsɛm bie ma han na ma yɛn kwasiafo yɛ hunu nyansa wasɛm mu ɛna yɛn kwa wo wasɛm mu ɛna yɛ bambɔ yɛbɛnya nkwa ɔyɛ wasɛm mu bra yɛn sra bɛn mu na bɛka sakyerɛ yɛn dwom na kan ho nneɛma nyinaa wie pɛ ya yɛde asede ne kabea bɛma wo yɛda wase sɛ ɔka yɛn ho wɔ Yesu Kristo Nazaret ne din mu amen. mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakraa bi na Yesu Kristo adawromanti ɛbɛboa wo na boa me na pagya wo adi wagyina yi amen. yɛni nkɔmmɔ kakra paa ɛna anɔpa yi the sources of wisdom so far je wona ate brofo ye beka ne twi sai the source of wisdom the source baby a nyansa free nyansa yes baby a free ba the source of wisdom. Me pesa at times na me ne obi di nkomo bi ana okofa ba se so fo awua so ko school a ma hu ne nyansa am wadwene mu bie ma be yenim difo bi hwe ne din ana me nso me bua ne se ye wo nyansa hodo mienu ye wo wiase nyansa ene ye wo nyame mu nyansa mu ne yen no wo kire na afo ogina wo hwemanim no se nyansa etu nam se yes ye wo nyame mu de ene ye wo wiase nso de no se kire me wiase nyansa nam se wiase nyansa ne se me wo yere what you say but the wiase kire me nyansa se me nyo baba akoka ho a me yere no bebu me oba respect me that is wiase nyansa no what you say but on kire ahokire a de baba wo so wiase nyansa no wiase nyansa bi ni se mi wia oman no sika adene ye 10 cities or some de zeros mi enu ka ho na ye 1000 what you say enti se ekodrum pampanso bi na se chi nipa no a empanufo timi ka se obokro no afa nyansa ye de eto ese wo nyansa kro no so what you say ene ye wiase su some issue obi singire titwa na me dia wia no eye wiase su enti ye wo wiase nyansa wo ene ye wo awurade mu de nyansa amen me pesa atiefo atie me no enya daage ntie me pa fine wiase nyansa ni me pesa me tro de ebi na saka wafo no omoye no otime fa oba bi begina nanim na wa body naked no ne ba ma bi chaate oti ase ba ma no ware no wo phone so computer so na wa request money ebi a me pebe se $10,000 de ayade ba ma so minya waso do me pa de ane pe de oba bra me so me bro $2,000 waso me pe so on say this here we also me demand me the nyansa ya de be a biti no me the nyansa biti no so atiase enu nyansa efra wurade satan nyansa wode amawo elidu do akobo nsam jem ojebe so amepe amen tieni ye to wele wisdom wiase nyansa
amen wiase de aban nyansa wiase nyansa ebini se yehunu ya wo se after all asofodie kura no abetom se wan ko school a woni nimdie woni nyansa e wa asofo mu ento ma ya graduate no ho se o me superior than wo a wan ko school o me nim se ye Christianity mu no enya sa na tie te me ba ta wat ase enya sa na tie enti ye wo wiase nyansa ane ye wo nyame mu dia ban nyansa amen enti ye ni nkoma of 1 Corinthians chapter 1 verse 18 down to 23 I want to dinche mu ne ba verse 18 1 Corinthians 1:18 asenu no asemi yankwase sema wana oreyira obi anti ayo what can free 17:18 down to 23 nya daje kan asenu no ho asenka kan free 17 onyankopon soma me se me mabo asu nemum se me meka asempa enye nyansa senkam ma asem no a me beka no enye nyansa asenkam na Kristo asenu no anya okwa me trama de o nyansa senka no awaso we nyansa kora obeka asem jemeso amen amen say repeat bio wasi na Kristo ansoma se mabosu wasi Kristo Yesu ansoma me se me mabosu nemum se meka asempa no nemum se me meka asempa enye nyansa senkam o onse do aka no enye nyansa asenkam na Kristo asenu na anya okwa obi enti aye enti ye wonyansa man kasa wo nyansa na bewiase pen abakasa enti se de nyansa ne si kasa aye no eno na Paul say ye shane say on kasa sa amen amen metro se de nyansa ne sitie to asokan na Kristo asenu na anya okwa na Kristo Yesu asenu no anya kwa na asenu no asem yankwase sema wana oyira what on said what aka no wasi na meka nyansa senkam na Kristo asenu no anya kwa na asenu no owiya ya no wasi asenu no ho asem yankwase sema wana oyira yankwase asem ama wana oyira na nyakupo tumi ma ye na oreji yankwa no kunti asem ni yo enipa si oyira kwa so no o ka Kristo ho asem kire na aye bullshit o sha o ska oni dibre wa kosku adura akiri corona watimu no we ni petitri ubi wom and the so much over ka je say Yesu woman obusa akom na dew what you say obusa akom na dew yawo me wagana ha yawo ni pa bebre ohonu mo a after okra afroka na bia okra utu kwan ni bia konkran na wo sori se wo bompai na kasa mi onu mpese me ni mu chenya me asem ye nyina ekwa kra obo wa wo timi yin spectacle to no so no wa oyi o say atwanso wa no akasi wo no wa bie ne bagim no wa ye ne graphic just asem na wo be kanu obunu nkwasi asem so what you asem na say it's better so we be kind graphic and say the focus be ko graphic so sense obetio wow because o train express no o we ni pakora wo gina ho so that's here who say when the class of ono a wase wo be kasa kire no what you say number 1 emiuni say oye nipa onim de number 2 onim nyansa what you say if it says so be gina so be kasa kire wa nyansa no oba wiase no ana oba fa no mu aya de abai akasa kire enhwe body so what you say fine enti wose enye nyansa senkam na Kristo asenu na anya kwa na asenu no asem owi a wose asenu no asem no yankwase asem ama wana oyira na nyakupo tumi ma ye na oreji yankwa no wana waje wankwa de eletumi efiri wa kire se yakatumi a okay it's talking about the power what you
ase asam no ye tumi ade maye ne a oje yankwa jemeso amen Amen. me kama se me say the word of God is the spirit of God. Spirit of God is the word of God. What you say? Kwasem. The word of God is Christ. Christ is the word of God. The spirit of God is Christ. Christ is the spirit of God. Amen. Enti eye tumi ade ma yene a oje ye nkwa no. Enti obi a oka nkwaje ho no, wote asam no a ne hopo otumirika. What you say? Efiri se ne nkwaje na ya de Eba no. eba no. Enti otumirika ko hia asam no je. Amen. Amen. Na wona empa nkwa ne de nkwase asam ma won. Kwasem. To so kan. Ebi so atwere se mese nyansafo nyansa. Wose obese nyansafo nyansa. No manim difo nim dia okwa. Na omawiase nimdifo nyim de ayekwa. Onyansafo wo hen. Obisa question. Wose nyansafo wai. Twerefo wo hen. Akrafo wai. Wiase kyinjifo wo hen. Ewiase atinigifo wai. Onyankopon na ne wiase nyansa nkwasesam ana. Amen. Amen. In the sight of God, wiase nyansa ba bi ekoduru bia no. Eye nkwasiasem onyame anim. Yes. Baby wiase nyansa koduru bia no. Eye nkwasiasem onyame anim. Amen. Amen. Enti me to wai. Me wuru obi a wose oye wiase ni. No so enyansafo a. Samene ne kasa na sem bi obeka bia me hu so e motofo a. What you say? Because yeah, lecturer bi wo Kumasi University. Ken University. Ana my brother baako. Me tia no. Me kokasa o campus wa na me kochia no. Ana o de me tia lecturer no say we science masters one. Science lecturer. O ka sembi. Because me sofoni o. Oh bullshit. Say I no kind of bullshit. Na me dey be here din saja me dey mentia. There is no God, there is no God. Na ma obi en convince o. Na no ogina o dey na obetimi aka so no wonim nyame ben. Nti wakari ya no. Ana me so me approaching am say master, if there is no God, there is no man. No I say why na me say you a beast. If there is no God, there is no man. And you know we are boy. What is it? So you told me say you are what they are. And you met me a you are a man because you are born person the session in the Suban. Someone said yes, it here. A friend and animal assassin. And it was also school about them. School more useless. We didn't answer. What's the meaning? I say yes. What is the meaning of that? You can't answer no why. If you find this in the Namsure, you can't answer any Christ. So what you say? And the idea call me person. What you also be say yes answer for answer. Yes. So what you say? No man dear for him the ayakwa. Yes, sad and also. Na wiase nyansa ye nkwasiasem wonyame anim na nipa wiase amfa wonyansa nso ahuru wonyankopon awonyame nyansa munti eso nyame ani se ona masenka nkwasiasem so beji wona wogidie nkwa ebise yudafo bi sensenkyere ni medase me pesa wa hutie me no tie ni ye papa 125 nso kasem bi 1 verse 25 wase efrise nyankopon nkwasesem wonyansa chen nipa. What said was Sikano? Was in Yamin Kwasia Sama Odinu? A Wanyansa Esri Nipa. Nyankopon Meya Tinche Nipa. Told here. And the Nipa Su Nyansa said Baya. I mean at the same Yamia Sebi Odin Kwasiasem. The Nipa Nyansa knew Yamedia. What I say? And the Yamin Kwasiasem Sri Nipa Nyansa. Enti adia ba ko yanhye no nso ni e wo se obi obeji Yesu Kristo dia hwehwe this wisdom yanse tra kwan hwehwe oje me so amepe amen amen mamen kasa me tro
ansa na wobetimi abeye Kristo ni no ade wo so opetira kwan ni nyansa nti Bible says so free mofrase na huru trosam no abamu huru nyansa na nyansa de wakonkwajem Amen. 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 Abamu huru nyansa nti ye church members bebre ho a beginning of them no one starting nyamsom no beginning nti ade a ye friend wisdom of God nyame nyansa no onibi fatiase oba asare ni sade obi eko nyame nyansa pa no onibi amen Amen. so wo nyame nyansa ka bibi abehye no because okoto onwanoma what you say be James 1:5 James chapter 1 verse 5. Verse 5. Nyansa efiri Onyankopon. was nyansa efiri nyame Nyankopon. kinkai Na se kemu bi nyansa manum se Onyankopon. when you say you woni pa ni bi wo ho a what you saw them but unlike it what you say God's wisdom obo o ye sofo unlike God's wisdom obo o ye sorry ba unlike God's wisdom enti James ohuni eno say obaje Yesu adi but aka unyansa Yes. ko bu sawurade no mfama wo Wono mani pa nyina de akwa na ohura nimu no. jeme so amen Amen. bi sawurade no mfa that wisdom anya dia bai Amen. se unya urade nyansa ho urade de ni nyansa mawa hwe osoro ni asase ni mu nioma nyina no onam ni nyansa ni tumi mu ana ode yoy ono na ye ntoto ya anya obi na yama anu na bibia so wie peye what must say Kwasem. enti me pese obi a wotie me no Psalm 119 verse 130 Psalm 119 verse 130 Psalm 119 verse 130 verse 130. yes Wase wonsem bie mahan. obi antia was wonsam Ebie mahan. emu bie ama highlighting free mu ba Kwasiafo hunu nyansa. na mankwasiafo a wo wiase a wo mu ba wasam no ho no ye hunu nyansa Ebie menum ha me pre. o ti ase Yes. 130 no was wonsam ebie mahan Kwasiafo. na mankwasiafo nkwasiafo ehunu nyansa akwati se obi ahye wi saa nom nsa abadwamanya na de korpa wati nyankopa asem na awurade asem akapcha no on say the city ebia na dwunim was na sari am ye anya amen Amen. afai no atwene ho afiri ho no ankasa start to amanfofo ohuru sakane no akwasea so what you say ohuru wo se kwasea no kane no akwasea na nso afai dia asem na ba me na hunu nyansa Kwasem pa. yan hwa dia verse 98 to 101 Verse 119 verse 98 to 101 the person me bobo nsem bi so ansa 198. o ka sem bi ame da pa me tombo ase akasa kire o o se say Psalm 119 verse 98 Verse 98. Wase sound verse 98. Wase mi wonim desene ma churchrefo nyina. ahe na wo kan Psalm 190 verse 98. 98 down to 101 Wase omna sema mo nyansafo asem atamfo. teni o se umra nsam Ai mo nyansafo eye nyansafo asem atamfo. amama sene matamfo Na ewo me hoda. mra nsam ne wo me hoda to so kan Mi wonim desene ma churchrefo nyina. wo ma etia made akora no unyansa nti me wonim dia sene wo Na wadanse nsem ne ma adwene. na wadanse sam utuba sam no adanse amanfo di no eno na hemitirim Mi hunu adim sene empanifo. empanimfo atwa ho asia no esan se mafo asemti me wo huru mu cha wo Mi hwe wo siesie me di so. me hwa nioma wasiesie na madi so Masan kan me nan afiri kwambane nyina. na sanka me nan se me jai bone me yi me ho afiri bone nyina mu Na madi wasem so. na madi wasem so
can see 130 no. Yes. 101 what can see. It does. Adia ba ko a hye no nso ba bia wo de open yansan hunu no. Suro nyame. Bible say beginning of wisdom. What I say? And say na benye nyansa no gise nyamsuro ba wo mu. Se nyamsuro ni wo mu a ade afra ni nyansa wo nya bida. Amen. Amen. Usuro nyame a. Me gina we enipa huhu na me so. Ewrade huhu na dam so. Enti de enti amintimi mo dwama se de bi bone se mesuro nyankopon. What you say? Ewrade usuro adam so. Anya me dane do ba no. Yan sha no so. Ewrade usuro dam so. Me dane do ba no. Se sa de no so. Se obia woni naja ene ne nate no wo suro manager ne nanu obu no ofare no odinini what you say o makwai mani control no ojawa no ne will ato ama naja ne na will aye adwuma ma no amen Amen. me kan sempa na atro no yewo nioma bi ebia a school for nyina ko ba bi ba papa no we ma wo se afia ba bia mo kon de ma mo nko me ma nko da a school for nyina na ko ye ko lake o sem srawo o sombo ma me e ma nko me nim de be si ho o si yo da wa kan sa mate anya yawo eyebuo sro ane do what I say o so me papa no nti wasan the classmate baba if you young say mintimi nko bi ade o say no kwa me ko me father kora ni nyewo ntimi nko me so mintimi nya de a me father ni nyewo yesu akojiro ba bia bono hwere o what I say so obo hwere dia na wan kasa wo kra wo you are disobey your instruction of God according to say obi ba asori ya so for we huhu deeper life for huhu nti omoniti wan totona no e o ma na uso ja sore na obekọ no asesere ba were no aseri trim no atena no boy ba ko hia obi no obi chance na ade na sese di do dressing o se asema ja ma sore no debi one said the fear of God minimum. So what did you mention us? And there was a who suro. It is the Bible says for suro near who poor your crown quadia wojuma. What I say? And the obia opa a radinian samu a wirano or dear radini on one castle didn't win. What you say? O shana kwaye na wa mfomo no. On fa radio chwade anya de ban. Enka no. Always always say no jane be hu ne pa. E woni mu. Yen sha sa de no nso. Beginning of wisdom, that is the fear of God. Sha sa de no nso. Enti misro nyankopon. Adin ma me se makoba ma bi hono na kotwempna. Na masaba tena so dem ade akwa ti se ge yasma obisa yi boy yasma obisa yi oti ase na me support again on fa na jama ma nko tena so dem eno ntira sa wodo no obi nso bisa se me hia moa eminye obi amoa me da ati ase na ba ma bi se je so na me tena nsa na waboa me o me boa what I say? Oh, your enemy to the cross. Obey you for Adumnum. Obamu ye nyankopon bone. O di sika be sesa wodo enu usu a wo me nyame. No age di ekuta won afiri wonsam. So what I say? Ona di samba kasa honamba somware. No di magu afu ase asomwa hwedadu.
so de wanya no dire no obi anyi wabotiri amen obeka kire enti adia ba ko me pese atiefo tie entie ne yeni hwehwe urade musuro na hwehwe wisdom of God amen ma urade coach you so urade your coacher ba bia be ko bia no we excellent what you say o dressing na wo ko a onye sintidua toni said o si dress wo ko a onye sintidua toni said o si kasa yetimi kasa nyansa na atetew e pa what you say say obi sia no approach wo kasa bi kire wa said obi sia response ani said obi si ni nipa na kasa no yetimi se nyansa ni na atetew what you say asam bi sia kwaya ba fa so akasa no ame hu se nipa somasi onim nyansa enye wi ase dia na me ka o wi ase dia betimi no atena se aplan se wo kono kokase dan wano ene wi ase nyansa amen amen e ba cho bia Job 32 Job chapter 32 le pasa obia Proverbs 1:7 Proverbs 1:7 Job 32 ni dia meche Proverbs 1:7 verse 7 say Everybody so ni nimdia fiti ase ani nimdia fiti ase o ejimifo bunyansa ne ncheche nimtia ejimifo obunyansa ani ncheche nimtia bebati waja ncheche what you say manasi ejimifo obunyansa ne ncheche nimtia adia na waso asafo ajimu sikadi osede an obunyama sam yakwa akobobola osede an wajimi ntia onimo fasodia e wan ncheche no nimu fasode a ewo nyansem what am I say enti asese nipa bia hwehwe nyansa tira kwan ojime so amepe amen amen mame nkobio Jeremiah 8:9 and Job 28:1 down to 28 unya daje akane nyina Jeremiah 8:9 was say Jeremiah chapter 8 verse number 9 ase nyansa fo ani behu what I say we are seeing nyansa no wona ni bewu no abobrim na wachi won hwe awrade asem na wo pray obi opo awrade asem no to asokan na nyansa be na wo wonimu nyansa if you reject the word of God you are complete and dirty fool oba yakwasea afem yenhwe nyansa the Proverbs chapter 8 yenhwe said the nyansa sitie chapter 8 Proverbs chapter 8 verse number 1 kabra wasi nyansa kamfo ne ho afem yentio nyansa no ono aba kamfo no ho eno enye nyansa na tiam enye nyansa na tiam entiase ma ne so na ntiase ama ne so so atifi osoro atifi okwan so enkwanta so ne gina enkwanta so ne nyansa gina wotiam aponkese ho krotia aboboa no se malema na metiam mfrem amarema ene nyansa tiam fra won nti da bia me ka bebi se so kanyam sam no manko asakra due oja se manko asakra due o problem what you saw them no manko na go na mama ni mu a asore no me ka kire mu dwam asore ne ya na ada asore me pa so what you say nyese bia mama wo ma sore binti na meka ti asem no o se mama na metia mu fra mu tete no man kosa marama na kosa what you say awrade ankanto oba bi bone antwe o ma na so da the baby o kanto marama bone wo de atwe o ma so asem pa na meka kire mo tieni bia sore me woni pa ba 10,000 ye kan nipa eye barema ama ya sesoboafo nipa sesoboafo minka so me nipa but in the sight of God ye kan nipa ye barema the answer na ba ka se me woni pa ba 10,000 no na woni se mama na wo ka ho aso ama ya sesoboafo min condemn se munti asem ni obadi anso nim dia mekai enti wose sai mo marima na metiam fra mo me ne gigi manipa ma onso asaka bio
me ne jeje ma nipa ma mo tete kwa mo mani nte ntete kwafo mama mo ani nte na mo nkwasiafo munya hunumu na akoma nkwasiafo enye hunumu akoma muntie ka ensem mu da ho be ka nsem wa mu da ho manu bie de nsem etene ba wose nyansa se na numu bie de nsem etene ade nsem wa etene eba na no kra firi manum na de ya fra ne nokore efiri nyansa num na mano achiwade ne abonfesem nyansa no ade a wo kiri aye bone to so kai manum sem nyina nam tene mu manum asem nyansa num asem nam tene na kwa so ade achinchim anase a ade achinchim na atia na akontunu eni nyansa num ni nyina mu da wo mahunumufo na nsem mu da ho ama hunumufo na tema wona ohu nimde na tema wona wo hunu nimde momfa matentene bomodin se ubenyansa nyina se a obefa na tentene ne dwete ane dwete momfa nimde fa nimde na monya sika wayiyimu nenye dan sika wayiyimu na nyansa ya sene mota wasi nyansa ayade asombo cha mota na afefede nyina wonfa nto ho na afefede bie ni ho ayade beto nyansa ho me nyansa wasi nyansa me ani tie ne tie muti ayo wasi nyansa me ni ani tie ene tie na adwempa nimde na mehunu na adwempa ene nimde ena mehunu awrade so ne bonetan saaba so hunu nyansa suro nyame yes ahoche ne hantan wasi awrade suro ene bonetan ahoche what you say awrade suro ene bonetan na ahokyere ne hantan ene hantan kwamone ene dia bai kwamone kwamone ne kontochi sema no na michire kontonchi sem obi oya dabraba o kontrol takrama atro wananum o se no die ochi afutuo ne nyansanhu wo me o se afutuo ene nyansahunu ewo wonu nyansa ne ehunumu o se de dinsese ne bo ha ono ne hunumu mani yo wo me manu ya awolo me suna ayefo nam de hene awurade o se so bi be de hene ya ayonu nyansa so na wo so fa di hene na titire hye emratene na se atitiro betumi ya se mratene ya de so na mo nu nyansa so me suna mpanifo nam di panin awurade nyankopon jeme so ka se amen wo se ne so ana mpanifo nam di panin ni abrempon ni asase so atemfo nyina ani asase so atemfo e de me do wona wodo me what you say nka judges no awase ehunu nyansa enya lodge na secret society no me kana boko my header what you say enya degree no professor samuel kawasa obaya judge wotena nyansa sere so obedi hene ya wotena nyansa sere so obedi tumi bia wotena nyansa sere so jeme so amen to aso kan media me do wona wodo me o se media me do wona wodo me wodu sai 17 wase na media me do wona wodo me na wona hwe mentem hu me wona hwehwe me ntam no o mu hu me ahunya de ne numonyam wo me ho ahunya de animonyam e wonyansa ho na ahode a echere ne trene ahode a eche ahode de mawa eche pa etrene ma ba yesen sika ne amampa jeme so kasa amen o se aba wo so no yes nyansa so no ayete sika ne mapa na me no ba yesen dwita wayiyim na no bai ajan dwita wayiyim tene timpomu na menam tene timpomu na nyansa nam akwan so pe ne kwa so pepepe me mamadofo adi ade se me manadofo a wo do nyansa no abedi akonwa ma hye wana de korabia amama na wana de korabia nso be hye na mama awrade bom de firi na dwuma se what you say o se awrade bo nyansa firi na dwuma se nyuma fetitenti di madika nyuma efiri titentiri di mu adi kan wodi misi wo fetitenti de titentiri de no de nyansa si ho fifiti ansa na fifiti ase ansa na saase kura ya de abai eba abunu enni ho no amira abunu apubunu enni ho na no wawo me ne nyansa ya wo no sute ba nsu pi enni ensitra ebunsuo ba pi no enni ho no wonya mfa me posisi wonya mfa me posisi ho nkoko nya maaye na nkonko nya maaye na wawo me ne nyansa ya wo no wonya nyo asase ni wura nyanyo asase eni wura ni wiase mfutu wiase mfutuo wosiese osoro no wosiese osoro no na me wo ho ne nyansa wo ho bre wo twa aburu ni kontonkron no amira wo twa aburu eni kontonkron de munukum sensen no de munukum sense awiem no de munso epai emunso pai otwa pohye nensu antra wodi asase fapem to ho na me go ne nkyese ne doba hallelujah amen no nyansa wo ne nkyese de abai doba ntie kanyansa ene hwan me pasa obi a wotie me yaduru he verse 30 no verse 30 na me go ne nkyese ne doba
on in Chelsea and Dobo. Oya na dodie dada. Ni ji ne nimbre nyina mu. Me da se. Me pese tiefo ntie me yie. Afitu se ma me de ma on se me kase. Nyansa is talking about Jesus Christ. Me mafutu se me nya ode. Nya daje ne ko Job. Job chapter 28 1 down to 28. Nya daje ne kan. Na fa bi 2 Timothy 3:14 down to 15. Ati for say onipa hunu abode nyina mu ntasem. Yanso ontumi papa Nyankopon nyansam. Onse ne sidie. Nipa teme trase. Ehuna abode nyina mu hintasem. But so betumi aye nyame nyansam operation. Ontumi. Na dwete wo no komena. Ojeme so amepa amen. Amen. What I say? So betumi ehunu Nyankopon nyansam pa you lie. Me person tiafo atie ma no pai. Aye. Ma de sade a mesia ma won se hwehwe urade wate. Eba boa. Me gina we, me nya graduate o. Me nya obi amako school. But Christo nyansam no. Me timi kasa ma graduate su. Na me catch am nsoro ma say won nya obi an study no. Anko have ya study me. Study me humbleness. Once I catch so for we the preach den many of them me humble to everyone. Me am Jimmy Hoodie. Tiasemini yo. Me sama ho me ho a. Ma ho ye no kore. Fi se min me ho. Pa. So ma bra bo na sua. Fi se me hwa ma wo kromo a. Obi enti me dina sa fa wi asempe. Unya bi. Me yire ko. Me ni mere obi hwe. What you say? Fi se nyansa no me nanam. Ono na de dodo ne nneoma nyina firi ne mu ba. Yes. Wọ́n bẹ tumi ati Onyankopɔn sɛdeɛ ne su ne ban ateɛ efiri sɛ oni no. Ati aseɛ. Fa ho bɔ nyansani. Amen. Na ɔda ne nyansani. Na de ɔde no bɔ kwaseɛ no ohun ama no. Dente na nyansa nyina ɔsa ne sɛ so. Na ɔpɛ sɛ ɔfɔ ntete kwafoɔ tena bere. Na ne nkwasiafo bɔ abusua. Ebewie wusai. Ebewie wusai. To bɔ so wate. Nti mpanimfoɔ so kyerɛ mo nyɔnko. Na me kyerɛ mo suban. So ni nyansa ba nantia owie be wie nhira. Amen. Obiara wa woni sa nyansa nante be na wie ya sai da. Ya mo Musa Abraham, na mo Musa Isaac, mo Musa Jacob, mo Musa Moses, mo Musa Daniel, mo Musa Shadrach, Meshach, Abednego. Wa ma ni nyansa na ye enante ye no. Omo ye nyansa wa tu, no mo de nyansa sie. Kwasem. Aya japade de ma ye ne aya ba kire. Se de agya no mo hwehwe ya onya ye no, ye nso ye fa bi. Nyansa ya de pa na ye nkwa eye nhurumu what you say nyansa aya de pa eye nkwa eye nhurumu amanipa ebanya nimdie nyansa ni ho a wiase asei mafutu amede mamu amutie me na no pa ni se enkwa sori so obi ko akrisofo me papa no moma ye nto wiase nyansa ni mu ni hwehwe urade de na no na ba boa ye na ntumi fa wiase nyansa so hunu Nyankopɔn hurumu mu da biama ne kristosom ekolapse no efiri sɛ yɛto nyame nyansa twene anka ne fa ne sɛ branch bia sɔfo a woda hɔ bɛbɔ mpa ebisa wurade na wurade ama wo message na wode ama church no na school bukulo nti yɛ prepare message ne wɔ headquarters ne yɛakyama all branches nti deɛ yɛka no wɔ ha ne yɛka no wɔ ha ebi nso wurade nim sɛ this church message when message ababoa no what I say ye nyame ohoma sinche yo and ye do wiase nyansa ye into church na than flesh what I say the person na no pay me futu amede mauni me papa sofo fa philosophy no to nchen bukulo no fato ho what I say for books akakraka na de down put it aside makwama God spirit and teach you amen makwama God spirit and guide you for degree to change that is better for you amen Maria University or some kwasore ya kambrofo enye nyansa enye nyamemu nyansa you need to ask God direction Erade afan na me kwa me kra be nyankwa na urade mfa wonko ba bia ono hye seko that is better for you what you say crusade yi woni say amache de dey offer si what else ma ba no ofra kraw
ɔne ne nana ofura kra ɔso no mɛkɔ akɔtie no because America betie no afiri plan abatena ase betie nyamsɛm wote ase adeɛ baako a mepɛ sɛ nipa bi a wohu ni sɛ wisdom nyansa kasa who is degree Isaiah 58 wɔsɛ nyansa teɛ mmoro no so ɔma ne ni so wɔ dwabrem no ɔka ne nsɛm sɛ daba na ntete sɛde wɔsi kasa no mede nyame de nsira mo mesira mo mekɔ Bible school mekɔ Shiloh mekɔ Methodist Bible school mekɔ weko ɛno no nkyerɛ sɛ wahunu nyame nkyerɛ saa me Bible school no mekyerɛ bi masɛm a meka ne sɛ woba no wobɛpɛ nimdeɛ menhu sɛ wɔyɛ sɔfo wote aseɛ nti mesira mo sɛsɛ yɛ awie yɛ bere makoma so adeɛ ne sɛ hwehwɛ Awurade na wabɛhu no na bɛboa wo na siw yie Awurade nhyira wo anɔpa yi wɔ Yesu Kristo din mu amen